Yedawase Nyametumfo Awurade a wodɔ yɛn na nanso wode wodom no wa humɔborɔ abɛdom yɛn bɛka sa kyerɛ firi ayɛ crowd si yɛbɛtie wo nsɛm bie ma han na ma yɛn nkwasiafoɔ yɛhunu nyansa wasɛm mu ɛna yɛnkwa hɔ wasɛm mu ɛna yɛbambɔ yɛbɛnya nkwa ɛyɛ wasɛm mu bra yɛn sra bɛn mu na bɛka sa kyerɛ yɛn dwom na kan ho nneɛma nyinaa wie pɛ a yɛde asede ne kabea bɛma wo yɛda wase sɛ ɔka yɛn ho wɔ Yesu Kristo Nazaret ne din mu amen. Mepɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakraa bi na Yesu Kristo adaworo nti ɛbɛboa wo na boa me na pagya wo adi wagyina yi amen. Yɛni nkɔmmɔ kakra paa ɛna anɔpa yi the sources of wisdom. The sources of wisdom. So far, you want to have to bring you back on the tree. The source of wisdom. The source. Maybe a nyansa free. Nyansa. Yes. Maybe a free. A free bar. The source of wisdom. The person at times now no me no be din komo bi ana okofa ba ase so for we so ko school a ma hu ni nyansa am wadwene mu bie ma be nim difo me hwe ni din ana me nso me bu ya ne se ye wo nyansa hodo mienu ye wo wiase nyansa ene wo nyame mu nyansa mu ne yen wo kyere na afo gina wo hwemanim no se nyansa etu nam se yes ye wo nyame mu de ene wo wiase nso de no se kyere me wiase nyansa nam se wiase nyansa ne se me wo yere what you say but wiase kyere me nyansa se me nyo baba akoka ho a me yere no bebu me about respect me. That is we are seeing nyansa no. What you say? But on throw a whatchra and the baba also. We are seeing nyansa no. We are seeing nyansa bi ni say ni we o man sika. I don't know 10 cities or some of these zeros. Ni no ka ho na ya 1,000. What you say? Enti se ekodrum penso bi na se chi nipa no a empanufo timi ka se obokro no afa nyansa ye den eto ese wo nyansa krono so what you say eme ye wiasusu se me hwe obi singire twetwa na me de awia no ye wiasusu enti ye wo wiase nyansa wo ene ye wo awurade mu de nyansa amen ne pesa atiefo atie me no enya daagye ntie me pa fine wiase nyansa ni ne pesa me tro de ebi na saka wafo no o moye no otime fa oba bi begina nanim no wa body naked no ne ba ma bi chaate o tiase ba ma no ware no wo phone so computer so no was request money ebi a me pebes $10,000 de ayade ba ma so minya o so do me pa de ane pe de oba bra me so me bro $2,000 o so me pe so on say the city we also me de nyansa ya de ba abiti no me de nyansa abiti no so atiase eno nyansa efra wurade Satan nyansa wode amawo elidu de wakobo nsam jem ojeme so amepe amen tiye to wele wisdom we are nyansa
Amen. Wiase de aben nyansa. Wiase nyansa ebini. Se yehuru ya wo se after all asofudie kura no abetom. Se wan ko school a woni nimdie woni nyansa. E wa asofum. Ento ma ya graduate no ho se o me superior than one ko school. Omenim say ye Christianity mo no. Enya sa na tie. Se me ba jawati ase. Enya sa na tie. Enti ye wo wiase nyansa. Ana ye wo nyame mu dia ban. Nyansa. Amen. Enti ye nim come of 1 Corinthians chapter 1 verse 18 down to 23. I want to dinche mu ne ba. Verse 18. 1 Corinthians 1:18. Asende no asemi ankwase sema wana oreyira. Obi antia hayo. What came from 17, 18 down to 23. Nadaje kan. Asende no ho asenka. Kan from 17. 17. Onyankopon soma me se me mabasu. Nemu se me meka asem. Nemu se me meka asempa. Enye nyansa senka no. Ma asem no a me beka no. Enye nyansa asenkam. Na Kristo asende no anya okwa. Me fama de o. Nyansa senka no. Awaso nyansa kura obeka asem. Jameso amen. Amen. So repeat bio. Osi na Kristo ansoma se mabasu. Osi Kristo Yesu ansoma me se me mabasu. Nemu se meka asempa no. Nemu se me meka asempa. Enye nyansa senka no. O onzo do seka no. Enye nyansa asenkam. Na Kristo asende na anya okwa. Obi enti aye. Enti wo nyansa man kasa wo. Nyansa na be wiase pen abakasa. Enti se de nyansa ni sikasa aye no. Anu na Paul say ye shane say on kasa sa. Amen. Amen. Metro so de nyansa ni sitie. To aso kan. Na Kristo asende na anya okwa. Na Kristo Yesu asendua no anya kwa. Na asende no asem yankwase sema wana oira. What on said what yakano. Wasi nemeka nyansa senkem na Kristo asendua no anya kwa. Na asende no owiya no wasi asendua no ho asem. Yankwase sema wana oira. Yankwase asem ama wana oira. Na Nyankopɔn tumi ma ye na oregi yankwa no. Kunti asem ni yo. Enipa so oira kwa so no. O ka Kristo ho asem kire na aye bullshit. O hwe wo ska oni dibre o ko school adura chiri corona watimu no we ni petitri ubi wo asempa and the song of the kaje say Yesu woman obusa akom na dew what you say obusa akom na dew yo Ghana ha yo ni pa be do ho no mo a south crowd Africa maybe I okra utu kwa ni bia konkran now sorry say o bompai akasa mi anu mpesa me ni chenya me asem enyina e kwa kra obo wa wetimi yin spectacle to no na so no wa yi o say atwas wa no akasi wo no abie ne bag mu no aye ni graphic just asem na wo be kam obunu kwasi asem so what you asem na say it's better so we can graphic and say the focus be ko graphic so sense obeti you wow because o train express no o we ni pakora wo gina ho so that's here o who say when the class of ono wa se wo be kasa kire no what you say number 1 emi woni say oye nipa onim de number 2 onim nyansa. What you say? If you say so, be not sure about Casa Trawa. A young son of Bell, we are some. I know the fun why the other Casa, a Casa and somebody. So, what you say? Fine. And what's it? Any answer, something the Christian semi and Yakwa. Now, sit and was a semi and was some. A young question. Ama wana oira le Nyankopɔn tumi ma ye na oregi yankwa no wana waje wankwa de ewe tumi efiri so atwere se tumi a okay it's talking about the power
What you say? Assemble your pumi at the Mayani Oji Yankwa. Amen. Amen. The Kramas say, the word of God is the Spirit of God. Spirit of God is the word of God. What you say? The word of God is Christ. Christ is the word of God. The Spirit of God is Christ. Christ is the Spirit of God. Amen. And you told me, my Yania, Oji Yankwa. And to be a can quadia one, what you are someone, the hope or Tumika. What you say? If you say, name quadia Nadia, Abam. And to Tumika, Koshia Samaji. Amen. Amen. Now, one and Pankwanadi and Quasia Sama. To Africa. If you are dressing a message for Yansa, what's it? Obey Yansa for Yansa. No man him defonim diaoka. No, I'm a real sin him defoning him diaoka. When Yansa for him, Obisa question. What's in Yansa for? Trade for him. I can't for him. We are sitting for him. A real certain you do for him. When you go on any we are seeing Yansa and Quasamana. Amen. Amen. In the sight of God, we are seeing Yansa baby a good rubiano. I am Passia Samonia meaning. Yes. Baby, yes, Yansa could rubiano. And Quasasam. Amen. Amen. And name it away. You will be our sick, or you are me. No so in answer for. Some Casa, not some you can be a who's a motor for. What you say? Because lecture be Kumasi University. Ken University. I'm my brother Baku. Michiano. The Cocasa or campus one I'm Cochiano. I know the material lecture and I said, why science masters one. Science lecture. Or Kasembi. Because he has me soften you. Oh, bullshit. Say I know kind of bullshit. There is no God. There is no God. There may be unconventional. No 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 there no better akaso no woni nyame ben. Nti wakari ya no. Ana men so me approaching am say master. If there is no God, there is no man. No I say why and am say you a beast. If there is no God, there is no man. And you know we are boy. What I say? So you don't say you know what they are. And you met me a you are a man because the me boni person is session in the Suban. Someone said yes, it is. I found an animal assassin. And I'm someone said school about them. School more useless. What do you mean answer? What's the meaning? I say yes. What is the meaning of that? You can't answer no why. If you find this in the Namsure, you can't answer the Christ. And the Adama call a person. What you also the serious answer for Yansa. So I say, no man, dear for him, the Ayakwa. Yansa sad and also. The real Yansa young Cassia, someone Yamian. Now, nipa wiase mfa wo nyansa nso huru wo nyankopon awo nyame nyansa munti eso nyame ani se ona masanka nkwase nso beji wona wo gidie ko se vida fo bisense nkyerene bedase me pesa wa hutie me no tie ni ye papa 125 on so kasem bi 1 verse 25 wase efise nyankopon kwase se mu nyansa chen nipa Sikano was in your main question sama ordinary and when Yansa esri nipa Nakopon meya tinche nipa and the nipa so ni Yansa said there I mean at the same Yamia sebi ordin kwasiasem the nipa Yansa no Yame dear what you say and the Yamen kwasiasem sri nipa Yansa enti ade ba ko ayanhye no nso ni e wo se obi obeji Yesu Kristo dia hwehwe this wisdom yansa tra kwan hwehwe enti me so amen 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 ka sam chro
ansa na wobetimi abeye Kristoni no ade a wo so opetira kwan ni nyansa the Bible says so free mo frase na huru trosam no abamu huru nyansa na nyansa do akonkwaji amen amen abamu huru nyansa nti yewo church members bebre ho a beginning of them no one starting am so no beginning nti ade a your friend wisdom of God nyame nyansa no onibi Oba asare ni sɛ de obi ɛkɔ nyame nyansa paa no onibi amen amen sɛ wo nyame nyansa ka bibi abɛhyɛ no because ɔkɔtɔ ɔnwa anoma what you say James 1:5 James chapter 1 verse 5 nyansa efiri Onyankopɔn ɔsi nyansa efiri nyame Onyankopɔn kinkai na sɛ ka mu bi nyansa manu sɛ Onyankopɔn wonim sɛ yɛ onipa ne bi wɔ hɔ a ɔte asɔ dem but ɔlike it what I say God's wisdom obo ɔyɛ sɔfo ɔlike God's wisdom obo ɔyɛ asɔreba ɔlike God's wisdom enti James ohuni ɛna ɔse ɔbɛgye Yesu adi but aka wo nyansa yes Obusa urade no mfama wo. Wono mani pa nyina de akwa na nhore nim no. Jeme so amen. Amen. Bisa urade no mfa that wisdom. Anya dia bai. Amen. Se unya urade nyansa ho. Urade de nyansa mawa. Hwe osoro ne asase ni mu nioma nyina no. Onam ni nyansa ni tumi mu. Ana ode yoye. Ono na ye ntoto ya anya obi na yama amen. Na bibia so ye peye. What must you? Awesome. And the person obi a wuchiem no Psalm 119 verse 130. Psalm 119 verse 130. Psalm 119 verse 130. Verse 130. Yes. Wase wonsem bie mahan. Obi antia wase wonsem bie mahan. Emu bie ama highlighting through mu ba. Siafo hunu nyansa. Na mankwasiafo ho wiase a omo ba wasem no ho ye hunu nyansa. Bie menum ha me pre. What you say? Yes. 130 no. Was wonsam ebia mahan. Na mankwasiafo ehunu nyansa. Akwati se obi ahyewi saa nom nsa abadwamanya na de korpa wati nyankopa asem. Na wurade asem akatra no. On say the city. Ebia na dwurum. Was na say dia me ye anye. Amen. Amen. Afai, no atwene ho afiri ho. No one can start to a man for. Who was a can no aquasia? So, what am I saying? Who was a quasia no aquasia? Now, so 5 years. A summon up a man who didn't answer. Young Shadia, verse 98 to 101. Verse 119, verse 98 to 101. The person who born some biso answer 98. Or can be I am a department tombo asia kasacho. Or say Psalm 119 verse 98. Verse 98. Was say Psalm verse 98. Was say no nim guessing na church telefone na. Ahe na okay. Psalm 190 verse 98. 98 down to 101. Was say omran se me nyansafo asem atamfo. Tini was omran sem. Ai mo nyansafo. Ai nyansafo asem atamfo. Amama sene matamfo. Na e wo me hoda. Omran sem ne wo me hoda. To so kan. No nim guessing na church telefone na. Wo ma tie amade akora no. Unyansa nti no nim dia sene wo. Na wa dance sem ne ma adwene. Na wa dance sem otuba sem no. Adanse amanfo di no eno na hemitiri mu. Mehu adwemesene empanifo. Empanifo atam ho asia no. Esan se mafo asemti mi wo nhurumu kya wo. Mehwe wo siesie me di so. Mehwe nioma wasiesie na medi so. Masankan me nan afiri kwambane nyina. Masankan me nan kyerɛ ma jai bone. Na yimi ho afiri bone nyina mu. Na madi wasem so. Na madi wasem so.
wakansi 130 no. Yes. 101 wakansi. That's it. Ade ba ko a hye no nso ba bia wo. De open yansa hunu no. Suro nyame. Bible says beginning of wisdom. What I say? And say na benye nyansa no gise nyamsuro ba wo. Se nyamsuro ni wo a. Ade afra ni nyansa wo nya bida. Amen. Amen. Usuro nyame a. Me gina we enipa huhu nam so. Ewrade huhu na dam so. Enti de enti amintimi mo dwama se de bi boni se misuro nyankopo. What you say? Ewrade usuro adam so. Ana me dane do ba no. Yan shanon so. Ewrade usuro dam so. Me dane do ba no. Sa de non so. Se obia woni naja ane ne nate no wo soro manager ne nanu obu no ofare no odini ni what you say o makwai mani control no ojawa no ne will ato ama naja ne na will aye adwuma ma no amen Amen. le to sempa na atro no yawo nioma bi omuniti one to tonano e o ma na uso aja sare na o be kono asesere bo were na sare trim na atena no boy ba ko hia obi no obi sanse na ada na sese de do dressing o se asema ja ma sore no Debi. The fear of God minimum. So what did you say? And there was a who slow. And then the Bible said for slow, near who poor your crown got your woodman. What I say? And the Obia Wapa a Radinian Samu and Wirano or dear Radini on one castle didn't win. What I say? Or Shana Kwaye, no one formal. On fire, dear Chawadi and Yadia, and cannot always or say, no gentleman wouldn't you pack and when you move. Yes, I had an answer. Beginning of wisdom, that is the fear of God. Says I had an answer. And to Miss Ranya and Copon, I didn't manage some Cobama be one in a contemporary. The Masabat saw them, Eddie. I got to say, Asma, Ubisai, boy, Asma Ubisai. What you say? Then the support again. All for the German monk saw them, and not just our donor. Ubisu Bisai, some Yamwa, and Minyo Bia Mohammed. I just say, and the Bama is just on the Metran Sana, Babuami. On the Boab. What I say, or your enemy to the cross, or the UFRA Dumunum, or the more young couple bonnet, or the second basis of Odo, and who say a woman yammy. No, did you put down every winsome? So I say, and this America, one number somewhere. No, she said, wisdom of God. Amen. My Radin quote you. So Radin your coacher, maybe a Becobiano, we are excellent. What you say? O dressing our qua, when you seem to be a tuning. Said you should dress it, O qua when you seem to be a tuning. Said you see Casa, it's because a young son at the tone. The matter what you say? Sir, Obisia no approach you a class and bichawa. Said Obisia responsible, and he said Obisia Nini Panacasano. It means a young Sanina at the tone. What you say? A Sambisia. Why are the first one Cassano? I mean, we say, the possibility on the Minyansa. And you are saying the America. We are saying the other to me no atlasia plan is all on the Cocassi. Danawano. And here we are seeing answer. Amen. Amen. About Obia Job 32. Job chapter 32. The person Obia Proverbs 1:7. Proverbs 1:7. Job 32 in the Amateur.
Proverbs 1:7. Verse 7. Say, everybody so ni nimdiye fiti ase. Ani nimdiye fiti ase yo. Ejimifo bunyansa ne ncheche nimtia. Ejimifo obunyansa ane ncheche nimtia. Libeti waja ncheche. What you say na say? Ejimifo obunyansa ne ncheche nimtia. Adia na waso asafo ajimu sikadi. Osedia obunyama sam ye kwa kobobola osedia wajimi ntia. Onimo fasodia e wan ncheche. No nimu fasodia e wonyanse. What am I saying? And as I say, nipa bia hwehwe nyansa tira kwan. Ojime so amepe. Amen. Amen. Mama nkobio Jeremiah 8:9 and Job 28:1 down to 28. Unya daji akani nyina. Jeremiah 8:9 what's say? Jeremiah chapter 8 verse number 9. Ase nyansa fo ni bewu. What I say? We are seeing nyansa no wona ni bewu no bobrim na wachi won. Na wachi won. She awurade asem na wo pray. Obi opo awurade asem no. Paso kai. Nyansa be na wo. Unimu nyansa. If you reject the word of God, you are complete and dirty fool. Oba kwasia. Afem yenhwe nyansa. The Proverbs chapter 8. Yenhwe said the nyansa city. Chapter 8. Proverbs chapter 8. Verse number 1. Kabra. Wasi nyansa kamfo no. Afem yentio nyansa no. Ono aba kamfo no. Eno enye nyansa na tiem. Enye nyansa na tiem. Enti ase ma ne so. Enti ase ama ne so. So atifi. Osoro atifi. Okwan so. Enkwanta so ne gina. Enkwanta so ne nyansa gina. Wotem aponkese ho. Aponkese ho. Kotia. Abobuwa no se. Amarema na metiem frem. Amarema. Ene nyansa tiem frem. Enti na bia meka bebi se. So kanyam sam no manko asakra wie. A man go sakra bie. Oh problem. What's your show them? No man go na go. No man anymore. Asore no me catch them tuam. Asore ni na da asore. Because what you say? Yes bia. A mama wo ma sore binti na meka. Ti asem no. O se marima na bitiam from. Yes. It's a man cosa, Maramana cosa. What you say? A radiant canto a baby bonnie and true a man so da. The baby or canto Marama bonnie. What the actual man so. A some part of my catramons. A beer for me when you pay 10,000. You can't nipa a barema. A Maya says of waffle, nipa says of waffle. But in the sight of God, you can't pay a barema. The answer I got some when you pay 10,000, they will say, Mamma, how come was it? And my such a waffle. And condemn say, won't tell somebody, or baby answer him the American. And to us, say, more Merman and Mitchell from Menaji Jimmy Pama. What was I come you? Menaji Jimmy Pama. Wanted to cry more man into Quafo, Mamma went into Namonquasia for Munyan Quasia for a young Wakoma, Muntia and some with the whole. But can't someone with the whole. When you be in cemetery back. Was it? Yes, I say, no, no, be in cemetery. Then someone at me. Abba, no crave from a new. My dear friend, and if we know some Namano, a chihuahua, dear neck, abon for some. Yes, I deal with chili. I am bonnet. Okay. Manum semina nam tini mu. Manum sem nyansa no masem nam tena na kwanso. Ade achimchim anasia. Ade achimchim na achia na akontono eni nyansa no. Ni nyina mu da o manhunumufo. Na nyansa mu da ho ama hunumufo. Na tema wona ohun nimdiye. Na tema wona wo hunu nimdiye. Momfa matentene. Bomode se obe nyansa nyina se a obe fa na tentene ne. Edwete. Ana dwete. Momfa nimdiye. Fa nimdiye. Na munya sika wayiyimu. Dani sika wayiyimu. Na nyansa yanse ne mota.
wɔsi nyansa ɛyɛ ade asom bɔkyɛ mota na afɛfɛdeɛ nyina wɔn fa nto ho na afɛfɛdeɛ bie ni hɔ a yɛde bɛto nyansa ho me nyansa wɔsi me nyansa me ani teɛ ne teɛ wonti ayɛ wɔsi me nyansa me ne ani teɛ ɛna teɛ na adwempa nimdeɛ na mehu na adwempa ɛne nimdeɛ ɛna mehu na Awurade suo ne bɔne tan saa wobɛ so ɔhene nyansa nsuro nyame yes ahokyerɛ ne ahantan wɔsi Awurade suro ɛne bɔne tan ahokyerɛ wọ́n aseɛ Awurade soro ɛne bɔnnetan na ahokyerɛ ne ahantan ɛne ahantan ɔkɔmmɔne ɛne deɛ bɛyi ɔkwammɔne kwammɔne ne akontokyi nsɛm ano na mekyire kɔntɔnkyi sɛm obi a ɔyɛ dabaraba ɔkontoro ne tɛkrɛma atoro wɔ n'anum ɔsɛ no deɛ ɔkyi afotuo ne nyansahu wɔ me ɔsɛ afotuo ɛne nyansahunu ɛwɔ ɔno nyansa ne nhunumu ɔsɛ deɛ dinsɛs ne bo wɔ ha ɔno ne nhunumu maniyɛ wɔ me maniyɛ ɛwɔ no ne so na ayɛfonam di hene Awurade wɔse sɛ obi bɛdi hene a ayɛ ɔno nyansa so na wɔsɛ ɔfa di hene na atitire hyɛ mmaratene na sɛ atitire wobɛtumi ahyɛ mmara tene a gye so ɔnam ɔno nyansa so ne so na mpanimfoɔ nam di panyin Awurade Nyankopɔn gyeme so ka sɛ amen wɔse ne so ɛna mpanimfoɔ nam di panini ne abrɛmpɔn ne asase so atemmufoɔ nyinaa ɔne asase so atammufoɔ ɛdeɛ medɔ wɔn a wɔdɔ me wate aseɛ nka all judges no ɛwɔ sɛ yɛhunu nyansa ɛnyɛ lodge yɛ secret society ɛna no meka no bɔkɔɔ mahɛda wote aseɛ ɛnyɛ ɔdigiri ne ɔprofessor sɛ mo kɛwɔ sɛ wobɛyɛ judge a wotena nyansa serɛ so wobɛdi hene a wotena nyansa serɛ so wobɛdi tumi bi a wotena nyansa serɛ so gyeme so amen toa so kan medeɛ medɔ wɔn a wɔdɔ me ɔsɛ medeɛ medɔ wɔn a wɔdɔ me wɔduru sɛ 17 wɔse na medeɛ medɔ wɔn a wɔdɔ me na wɔn a wɔhwɛ me ntam hu me wɔn a ɔhwehwɛ me ntam no ɔmo hu me ahonyadeɛ ne animonyam wɔ me hɔ ahonyadeɛ animonyam ɛwɔ nyansa hɔ na ahodeɛ ɛkyɛre ne tenene ahodeɛ a ɛte ahodeɛ de ma wa ɛkyɛ paa ɛtene maaba yɛ sen sika ne amampa gyeme so ka sɛ amen wɔsɛ aba a wɔsoɔ no nyansa soɔ no ɛyɛ kyɛn sika ne mapa na me nɔbaeɛ sen dwetɛ wɔ yiyim na ne nɔbae ɛkyɛn dwetɛ a wɔyiyim sɛne te mpɔ mu na menam tene na ɛte mpɔn mu na nyansa nam akwan so pɛ ne kwan so pɛpɛpɛ sɛ mamadɔfo adi adeɛ sɛ mema nadɔfo a wɔmo dɔ nyansa no abɛdi akonnwa mahyɛ wɔn ade koradeɛ amaama na wɔn ade koradeɛ nso wɔbɛhyɛ no amaama Awurade bɔm de firi n'adwuma ase wote sɛ wɔse Awurade bɔ nyansa firi n'adwuma ase ne nnwuma ɛfiri titintiri di mu adi na kan nnwuma a ɛfiri ntetentiri di mu adi kan wɔde me si hɔ firi titintiri de tetentiri ne na ɔde nyansa si hɔ firifiri ansa na firifiri aseɛ ansa na saase koraa yɛ deɛ bɛn ɛba abunu ɛnni hɔ no ɛmmerɛ abunu apubunu ɛni hɔ na no wawo me ne nyansa yɛwo no sutire ba nsu pii ɛnni nsutire a ɛbu nsuo ba pii no ɛni hɔ no wonya mfa mepɔ sisi wɔnyɛ mfa mmepɔ nsisi hɔ nkokɔ nya maayɛ na nkonko nya maayɛ na wawo me ne nyansa yɛwo no wonya nwɔ asase ne wura yɛnyɛ nwa asase ɛne wura ne wiase mfutuo wiase mfotuo wɔsiesie ɔsoro no wɔnsiesie wɔ soro no na mewɔ hɔ ne nyansa wɔ hɔ berɛ a wɔtwa abunu ani kɔntɔnkrɔn no ɛmmerɛ a wɔtwa abunu ɛne kɔntɔnkorɔ wɔde mununkum sensɛn na ɔde mununkum sensɛ wiem no ɛmu nsuo ɛpae ɛmu nsuo pae ɔtwa pohyeɛ wɔtwa apohyeɛ ne nsuo antra ne nsuo antra wɔde asase mfapem to wɔde asase mfapem to hɔ na mewɔ ne nkyɛn sɛ ne dɔba hallelujah ne nyansa wɔ ne nkyɛn sɛ deɛ bɛn Dɔba. nti yɛka nyansa ɛne hwan mepɛ sɛ obi a wotie me yɛduru he verse 30 no verse 30 na mewɔ ne nkyɛn sɛ ne dɔba ɔwɔ ne nkyɛn sɛ ne dɔbɔ wɔ adɔdeɛ daadaa ɔyɛ n'adɔdeɛ daadaa ne gye ne nimberɛ nyinaa mu meda ase mepɛ sɛ tiefoɔ ntie me yie afotu sɛm a mede ma wo ne sɛ sɛ meyɛka sɛ nyansa is talking about Jesus Christ memafotu sɛ menyɛ ɔdɛ nyadagye ne kɔ Job chapter 28 1 down to 28 nyadagye ne kan na afei bia 2 Timothy 3 14 down to 15 tifo sɛ onipa hunu abɔdeɛ nyinaa mu ntasɛm nanso ɔntumi mpaapa nyankopɔn nyansɛm ɔn sɛ ne ɛsideɛ nipa tumi kyerɛ se ɛwona abɔdeɛ nyinaa mu ahintasɛm but sɛ ɔbɛtumi ayɛ nyame nyansɛm wɔ operation ɔntumi na dwetɛ wɔ ne komena wogyeme so amepɛ amen wate aseɛ sɛ wobɛtumi ahunu nyankopɔn nyansɛm paa nyinaa mepɛ sɛ atiafoɔ atie ma nɔpa yi ɛyɛ made sɛdeɛ a mɛsrɛ ma wo ne sɛ hwehwɛ awurade wate ɛbɛboa wo na megyina wɔ yi menyɛ graduate o menyɛ obi a makɔ school
but Christo nyansa mu itimi ka sama graduate su no na me ka tell me so ma say when you be and study no anko have you study no study me humbleness once I ka so for we the preacher den mani adem me humble to everyone me am jibi hudi tiasa me yo me sama ho me ho ma ho ye no kore fise me nim me ho sama brabo ne hia fise me hwa ma wo kromo a obi ntime dina sa fa we asempe unya bi me yire ko me mere obi hwe oti ase fise nyansa ne me nanam ono na de dodo ne nneoma nyina firi ne mu ba yes ono betimi atere onyankopon se de ne su ne ban atere afiri se onni no oti ase fa ho bo nyansani amen no da ne nyansani da de ode no bo kwase no hu na mame na nyansa nyina sa ne saso na pesa fa ntete kwa afo tena bere na ne nkwasi afo bo busia awie usai to bo aswati nti mpani foso kire mo nyonko na me kire mo suban so ne nyansa ba nantia awie ebewie nhira amen obia ne wala ne sa nyansa nante me na wie ya sai da ya mo Musa Abraham na mo Musa Isaac mo Musa Jacob mo Musa Moses mo Musa Daniel mo Musa Shadrach Meshach Abednego wo ma ni nyansa na ye anante ye no wo mo ye nyansa wa tu wo mo di nyansa sie kwase aya japade de mo ye ni aya ba kire se de jano mo hwehwe ya onya ye no ye nso ye fa bi nyansa ya de pa na ye nkwa aya nhurumu what you say nyansa aya de pa aya nkwa aya nhurumu amanipa ebanya nimdia nyansa ni ho a say ma futi amade mamu amutie me na no pa ni say enko sori so bi ko a Christ for me papa no mama ye do wiase nyansa ni mu ye hwehwe urade de na no na ba boa ye na ntimi fa wiase nyansa so huru nyankopon huru mu da brama na Christ so e ko la se no no efiri se ya to nyame nyansa twe anka ne fa ne se branch bia so for da obe bompa e bisa urate na urade ama o message na odi ama church the school bukulonti they prepare message in our headquarters ya chama all branches into the ya kan wa han every so urade nim says this church message when message ababwa no kwase what I say ya nyame ho masinche yo and you do ya sinyan say into church not than flesh. What I say the person no pay perfect amade mauni the papa sofu for philosophy no to nchen bukulo no fato ho what I say for books kakra na dey down put it aside makwama God spirit and teach you amen makwama God spirit and guide you for degree to nchen that is better for you amen Maybe university or some class for your cabrofo and nyansa and nyansa you need to ask God direction ready a final me kwa me crab nyankwa na ready found baby on no show sako that is better for you what you say crusade eh when you say amache the day of fast what tell my ban ofra crow on no nana ofra crow also no me kwa ko team because America be team afro plan aba trash be team nyamsem what you say agaba kwa me pese nipa bia ohu ni say wisdom nyansa kasa who is degree Isaiah 58 was a nyansa tiamro no so o man ni so ojabrem no kan nsem say the man and tete oh said was she kasa no we didn't have this Islamo. We call Bible school, we call Shalom, we call Methodist Bible school, we call we are not interested. What would you do? Interested. The Bible school, we ready. That's my can say. Walk over and we'll be penning dear. You who's our suffer. What you say? Into Miss Samo. Miss Samo. Say I will bring. Makoma swadi ane se hwehwe urade na abehunu amen na beboa wona siwi urade shaw
anɔpa yi wɔ Yesu Kristo din mu. For true time ebusua. Yankopɔn nhyira mo. If I just saw you new to this channel, if I chow, click subscribe button also. Na hwɛ sɛ adɔm ma na yi mmienu bi epie ɛwɔ na pempem a mpi a click so. Na wo wi a na wa click like button also. Na wo ja comment ɛwɔ video na se. Wo yɛ saa nneɛma wɔ ya ɛboa ama channel no so ekɔ n'anim. Sɛ yɛpɛ sɛ Nyankopɔn asɛm no etumi kɔ wiase afa na nyinaa